A duyɛfoɔ no koraa no, yɛn nananom koraa ma wohunu sɛ obi wɔ hɔnom a wɔte bosom dada nti no, duyɛfoɔ hyɛ akɔm ase. Dunsuni biara ɔhyɛ akɔm ase. Yɛ hɔ deɛ, ayaresa deɛ, woba a, nsa bɛka. So obi so wɔgyegye wo, so ɔso kuta bɛyie kɔɔ a, obɛduru pɛ, sɛ bɛyie no te sɛ deɛn, antwene ho a, asɛm bɛba. Yɛwɔ mmotea bi koraa wɔ hɔnom a wɔyɛ ananta. Nti wosi wo kɔmfoɔ so a, saa na nanta na ɔde nante no, ɛwɔ sɛ wo nan no kyeakyea saa. So obi ka kyerɛ sɛ bɛyie ni hɔ a, na ɔboa. Obi a ɔsɛ bɛyie ɛni hɔnom no, na ɔboa. Ebi a ɛnɛ yi ara na ne yɛawo no. Ne mpo kɔ ɛnɛ yi ara mpo yɛwo obi koraa ɔtumi de ne bɛyie di ba. Ɔda hɔ ketekete na ɛyɛ koraa so na ɔyɛ o. Ɛwɔ hɔ paa. Meet Charles show na wohwɛ yi. Mpanyin asan atena ase biom. Ɛnɛ maba panyin baako hɔ. Yɛde anidie ma obiara a ɔba Meet Charles show so. Nti mɛgya ma ɔpanyin abɔ ne din na yɛatoa dwumadi so. Ɔpanyin akɔ aba. Yeah. Mahwɛfoɔ ne matiefo bɛpɛ sɛ wɔbɛtie wo din ne wo profession a wowɔ mu. Mepakyɛw, me din de Nana Marfo. Sɛ wayem so na mewɔ. Na meyɛ kɔmfoɔ kuta bosom Blakuni ne ne mma ne ne yerenom. Sɛ m'adwuma. Blakuni. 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 Sɛ ɛteɛ. Yo. Ti wɔsi ɛfrɛ no kɔmfoɔ Marfo, Nana Marfo. Na Ayomso. Ɔwɔ Ayomso, kuro bi a ɛwɔ Ahafo. Ayomso yɛ kuro kɛseɛ bi a ɛwɔ Ayomso, ɛwɔ Ahafo. Na ɔse ne suman anaasɛ ne bosom no yɛ Brakune ɛne ne mma ɛna ɔno deɛ ɔde kɔm anaasɛ ɔde di ne dwuma. Nti yɛnkyɛre ho no, yɛne Nana bɛdi nkɔmmɔ. Yɛbɛsua biribi afa bayi ho. Bayi wɔ hɔ ampa? Akɔm koraa ne deɛn? Suman ne deɛn? Bosom ne deɛn? Nnipa tumi yɛ nnipa ampa? Nnipa tumi we nnipa nam ampa? Na ansa na yɛbɛhyɛ ase no, mekɔ break aba. Meba a Nana bɛtoa so. Dear viewer, kindly like this video, subscribe, hit the notification bell for more videos. Yoo, deɛ ɛdi kan, mekyia eh, Otumfoɔ Osei Tutu, Santema Wura, ɔhene obi a wɔ biara, mebɔ odin so akonnwa so. Eh, Nea ɔsoma nkɔ ahene, wura, mekyia wo anɔpa yi, awia yi, baabi a wɔ biara. Ɛyɛ mo ara mo nana mo ba, eh, Nana Mafo. Na mesrɛ mo kasa, na ɔdaworo ma ma no pa so a mode akyɛ me. Mekyia Ayomso Atrankonya nananom nyinaa, Nana Dasefo fie ne ne mpanimfoɔ nyinaa, mekyia obi biara. Sɛ sɛbi ɛso mo ara mo dehyeɛ, sɛ yɛma nnipa sua biribi kakra wɔ sunsumsɛm ne akɔm mu, sɛ nnɛ nnipa ɛreyera, nti nananom adaworo ma mesrɛ mo sɛ ma no pa nso a momfa nkyɛ me. Piaw. Piaw, na sɛ Nana sɛ ɔsrɛ anidie ɛkasa nyɛ saa? Saa. Nti aseɛ. Masa aba wo nkyɛn biom. Nana yɛnhwɛ, ɛdeɛn na yɛfrɛ no akɔm, na ɛdeɛn ne bosom, ɛdeɛn ne suman? Saa nnoɔma mmiɛnsa wei no, yɛn amanfoɔ de frafra. Suman yɛ deɛ adeɛ, bosom yɛ deɛ adeɛ, na akɔm nso ne deɛ adeɛ. Yoo, bra panin, meda ase wɔ asɛm a wobusa me wɔ yi mu, wobusa me yi mu. Ɛm sɛ nnipa mu bi nnim, obiara ka deɛ ɛyɛ ne dɛ. Nso so no sɛbi akɔm no yɛwɔ yɛ to mu, yɛnim sɛdeɛ ɛteɛ. Akɔm, bosom. ne suman nsusuɛ wɔ wɔ mu. Bosom no deɛ ɔwɔ hɔ. Ne sunsum a ɛte mu no ɛna ɛfrɛ no suman. Ɛno na ɛba nipa so a ɛde nante ma no yɛ akɔm. Nana kyerɛ mu bio. Mate aseɛ. Bosom wɔ hɔ. Bosom deɛ ɛne ne nhonyini na yɛayɛ no. Nnuaba no ne n'asefoɔ no. Sɛ bukyia koraa na yɛayɛ a ɛne ne bosom no. Ɛhɔ na ɛyɛ n'asetena, ɛhɔ na ɔte. Ɛna ɛyɛ bosom no. Ofiri mu a, bosom koraa tumi firi mu kɔtena abɔnten. Nti onya firi mu pa, ɛyɛ ne twa. Saa na yɛfrɛ no. Nti bosom bɛfiri na baabi a ɔte no mu aba nipa so no, ɛna yɛfrɛ no suman. Nti sunsum ne na abɛwura akɔmfoɔ no na ɛde ɛnam ɛkyerɛ akwan, ɛyɛ amanneɛ, ɛyɛ amammerɛ. Nti suman nko, bosom nko na akɔm no mu nko, na wɔn nyinaa tiri nyinaa gyina bosom no. Firi sɛ wobɛkɔm a, sunsum no amma a, wontumi nkɔm. Sunsum nso ba a, ɛna ɛkyerɛ wo deɛ yɛ ne deɛ yɛ ne deɛ ɛnyɛ. Sɛnea akɔm no teɛ. Nana Amanfo yɛ kɔmfoɔ kɛseɛ wɔ kuro a yɛfrɛ no Ayomso wɔ Ahafo man mu a ɛwɔ Ghana. Nana wakyerɛ ma mate aseɛ nti suman no de wodi dwuma no na yɛ nipa sɛ akɔm asi ne so. Saa na ɛteɛ. Sɛ akɔm asi ne so. Na sisi bio, ɛdeɛ suman na wode di wo dwuma? Sisi a sɛ obi se ɔreba wo nkyɛn abisa a, ɛdeɛ na ɛkanyan wo ma wotumi ka deɛ mpanimfoɔ ka kyerɛ nipa no? M'abosom deɛ, mentumi mmɔ wɔn nyinaa dini. Ɛdɔɔso. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. Ɛna ɛwɔ ade bi wɔ sɛ wɔn mpɛ sɛ wobɛpiapia wɔn nyinaa ti kɔ bebree. Na mmom bosom no, ebi dan bi sɛ bi mpɛ sɛ sɛdeɛ panin kasa ahemfo kyiniiɛ koraa no bi deda bi akyi. Nti me Blakune ɛna ɛyɛ me wura panyin a odi kan na ne mma ɛka ho. Nti menim sɛ obi a n'ani wɔ fam biara n'ani afei wɔnim Blakune deɛ wonim sɛ wɔne dɔm na nam. Saa na ɛteɛ. Nipa bɔne adɔɔso. Nipa bɔne adɔɔso paa nti ebia na deɛ yɛreka nyinaa obi nnye nni. Akɔmfoɔ kuo wɔ hɔ. Yɛwɔ kuo yɛ akɔmfoɔ. Na wonim saa kuo no bi a saa kuo no bi nso so nim wo wɔ Ghana ha? Oo, me nua meda ase. Wobisa saa yɛ nokorɛ. Akɔmfoɔ kuo wɔ hɔ paa. Sesei ara no, adeɛ yɛn nananom de too hɔnom no, nnipa no binom ayɛ wɔn ho sɛ suatra. Yɛnim. Ɛnnɛ koraa yɛmfa nyɛ hwee. Nti no, deɛ ɛdi kan, mebɔ me wura aba so, Nana Tumfoɔ Osei Tu. Nyame kɛse. Nyame kɛse. Sɛ Wɔne Sumankwaa hene ne mpanimfoɔ apagya ama akɔm reyɛ akɔm. Ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ. Yɛn nananom amammerɛ yɛto twene a ɛnyɛ yie. Nti no akɔmfoɔ deɛ akɔmfokuo wɔ hɔnom a sɛbi yɛn nyinaa de gu so de sua adeɛ na yɛgu so nso so kyerɛ nkyirimma no sɛ daakye bi yɛnyera. Nti akɔmfokuo deɛ bi wɔ hɔ. Me medɔn ekuo no bi wɔ Kumase a yɛfrɛ no Dihuni wɔ akɔm mu. Di wo ho ni wɔ akɔm mu ekuo. Yɛmpɛ nkekaawa wɔ akɔm mu. Nti di wo ho ni wɔ akɔm mu. A meyɛ secretary wɔ mu. Akɔmfoɔ kuo no, wo na woyɛ secretary? Mepa kyɛw ane. I see. Ɛwɔ Kumasi Kwanwoma. Me chairman baabi a wɔ biara mekyia wo Nana Gyima, Nana Kwabena Ntoa na vice chairman mekyia mo baabi a mowɔ biara. Ne sɛ saa na ɛteɛ. Okay. Te sɛ si a sɛ obi pɛ sɛ osua kɔm a, wobɛtumi akyerɛ nipa no akɔm? Deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛyɛ sunsum, ɛnka awa a, wo nua, gyae, wobɛbrɛ. Nana si so bio. Ɛyɛ sunsum, sɛ mɛfa awa a, na sɛ ɛnka awa a, gyae, na wobɛbrɛ. Ɛde animguaseɛ ne nsɛm bebrebe kɔ a na ɛbɛba. Sunsum no, wɔhwɛ, wɔhwɛ wo, na wɔafa wo. Me, ɛka me na mewɔ secondary school mu. Nti na mewɔ me botaeɛ paa sɛ sukuu a mekɔ yi memfa nni agorɔ. Mehwɛ sɛ mɛtumi akɔ ara na mɛwie na manya adwuma pa bi ayɛ, me sogya ne me polisi bi ne saa me lɔya yi ne deɛ. Me nso na meyɛ obi a geography na mepɛ paa ne government. Nti na hɔ na mesua m'adeɛ kɔ. Da koro bi a sɛ yɛahunu na sɛ me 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 sukuu ataadeɛ nsɛm pii a tete no mu nyɛ nyinaa m'ani nna hɔ. Fidi kɔ wura mu anim sɛ sɛ abosom ya. Mate aseɛ. Nti hɔ na wɔwɔ akɔm no ɛsate firi ba na wɔ school mu senior high school. Mpakyɛ wani. Secondary school. Mpakyɛ wani. Oh. Na daakye biara na nka wonya police kura nka bɛkɔ. Mɛkɔ. Military. Mɛkɔ. Anaasɛ doctor bi engineer bi kura bɛyɛ. Yes sir. Ɛne sɛ bibini baa wo so akɔm no okay. Yɛnhwɛ ɛdeɛ nsosoeɛ na ɛda oduyɛfoɔ ne kɔmfoɔ ntam. Yɛka sɛ obi yɛ oduyɛfoɔ na yɛka sɛ obi yɛ ɔkɔmfoɔ a difference bɛn na ɛwɔ mu? Nsosoeɛ wɔ mu. Nsosoeɛ deɛ nsosoeɛ wɔ mu paa. Na deɛ ɛma nsosoeɛ no wɔ mu ɛne ara ne gyina sɛ akɔm no. Duyɛfoɔ ɛnni saa tumi ne sɛ wɔabɛgyina dwom sɛ wɔbɛkɔm. Ɔno sunsum bɛkasa ne ho. Duyɛfoɔ deɛ no no, ɛkasa ne ho kyerɛ no. A duyɛfoɔ no koraa no, ne nananom koraa ma wohunu sɛ obi wɔ hɔnom a wɔte bosom dada nti no, duyɛfoɔ ahyɛ akɔm ase. Dunsuni biara ɔhyɛ akɔm ase. Ɛdeɛ ntia, obi wɔ hɔnom a na ne nana ne kɔm. Nti ne ne no suman nnuro ɔkyerɛkyerɛeɛ no ara no suman mede ahyira so ama wo fa kɔbɔ bra. Nti no obi wɔ hɔ a wɔnte suman kasa nso yɛ dunsuni. Otumi tie nnuro. Ɛnam sɛ nananom ahyira so ama no nti no, wɔde sa yare a ɛbɛyɛ yie. Obi wɔ sɛ yɛde woɔ no, but ɔno ne kɔmfoɔ ntam no yɛ nsonsonoeɛ kakra sɛ kɔmfoɔ suman no bɛba. Bɛba nipa so sɛ yia ne no bɛkasa. Ɛne dunsini ne kɔmfoɔ problem baako no no. Na dunsifoɔ nyɛ mu nyinaa so na ɛwɔ bosom no ɛwɔ hɔ no. Nti nsosoɛ deɛ ebi wɔ mu paa. Na mate aseɛ. Ne kɛ sɛ wobɛkɔ mu a na oduyɛfoɔ no kura ne fie na obi kura kɔm ho dada tete no ɛde ɛkyerɛkyerɛ no nnuro a yɛde sa yadeɛ. Ebi wɔ so a nam sɛ suman wɔ fie hɔ nti no yɛtumi bɛso mu daeɛ sɛ yɛde ahaban wei ɛsa yadeɛ wei yɛde ahaban wei. Ɛtaa n'akyi. Bɛtɛ ɔno no nni saa control no sɛ memfrɛ suman no na ɛmmra me so. Ɔyɛ hwee no ɛnyɛ yie. Oduyɛfo no ntumi mfiri suman sɛ mepɛ sɛ mekɔ. Na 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 adeɛ yɛ adeɛ na wotumi sa. Meka oduyɛfo asɛm yi na yɛka nhaban asɛm yi deɛ. Sisi a sɛ obi so ɔba wo nkyɛn a, deɛ na wotumi yɛ anaa deɛ na wobɛtumi agye ama nipa? Yoo, deɛ ɛteɛ ne sɛ, me nana Marfo a memeteɛ yi, sɛbi mentumi nka deɛ memepɛ biara nkyerɛ onipa. Ewiase ma wo yiw nyɛ wo yiw na wo yes nyɛ wo yes. Akɔm yɛ akɔm, duro wɔ hɔ. Suma wɔ hɔ, tumi wɔ hɔ. Me me hɔ menyɛ fa sika bɛgye sika. Menyɛ loto nɔmba asɛm wɔ hɔ. Wonyi loto nɔmba asɛm? Dabi dabi. Ɛno so na boys yi o. Dabi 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 dabi. Mhm. Ɛyɛ ade bi wɔ hɔ nom a mɛtumi aka sɛ ebi a na obi na ebɛtumi ayɛ. Kɔsuma no wɔ ade bi wɔ hɔ sɛ ebi a ɛnɛ yɛama no didie, mhm. yɛgoro ma no, n'ani agye, obɛtumi aba de loto nɔmba aba. Ɛno ɛno nkyɛ sɛ yɛ n'adwuma. Mm, mm. Soma ne obi sɛ a ɛnɛ yɛama no didie n'ani agye ɔredi agorɔ boso bɛtumi akosa ne nsam na ɔde sika aba ɛnyɛ n'adwuma. N'agorɔ pɛnhwɛ. Nyɛ saa. Asɛ ɔyɛ show. Ɔyɛ show. Ɛyɛ obiara ne ne life but sɛ wo kɔnfoɔ no ma no yɛ sɛ o mesoma no baeɛ ɔtumi posa eyi nti no ɛyɛ m'adwuma a wahwɛ yɛ obɛnya asɛm. Ɛti no nyɛ kɔnfoɔ nyinaa hɔ anaasɛ nyɛ kɔnfoɔ bia na ɛyɛ saa adwuma no. Yɛ hɔ deɛ ayaresa deɛ woba a nsa bɛka. So obi so wɔgyegye wo so ɔso kuta bɛyie kɔɔ a obɛduru pɛ sɛ bɛyie no te sɛ deɛn antwene ho a asɛm bɛba. Yɛmfa yɛasɛm mu deɛ yɛmfa nni agorɔ. Sɛ yɛbɛyi sika deɛ wokɔfa baage ho ho ani ba wode 1 billion koraa ba a yɛntumi nyɛ. Yɛntumi nyɛ. Nti yɛde ayaresa deɛ kyɛn sɛ obi a ɔyɛ kwata. Leprosy. Saa. Wontumi nsa kwata. Ne deɛ mesrɛ wo ɛhɔ deɛ bi ni hɔ. Mm. Kyɛ sɛ obi a nifira yɛde wowɔ. Mhm. Ɛhɔ deɛ bi ni hɔ. Yɛde nifira ne wowɔ a wontumi nsa. Ɛnneɛ ɔyɛ me dɛ yi menim ho hwee. Mate aseɛ. Deɛ na wotumi yɛ. Mhm. Deɛ ɛtumi yɛ bi nie sɛ obi a yadeɛ pressure dam sɛ dam no sɛ nyɛ nyame na ɛma ne baa saa na sɛ sɔhwɛ na ato a ɛno no ɛfa ho hwɛ ho akwan ɛsa wo ɛbɛyɛ yie obi wɔ hɔ no wayɛ adwuma yayayayaya sika ɛde sika kɔ bi mma wayɛ adwuma yayayayaya ɛno nkyɛ sɛ bi a woba me nanam afo mekɔtam me sika bi wɔ dɛm de ama wo daabi akokɔ kra no biriko kra nsɛ ebi a na wɔde akutia wo sɛ yɛdi kan frɛ mpanimfoɔ no ebu sɛ ɔmo sɛ asom asi wei sɛbi ɔno sum no aso obi a ɛdeɛ na ɛha no mpanimfoɔ no bɛkyerɛ sɛ daabi. deɛ ɛko tia no no, wei ne ho bi, wei na ɛnim ho bi. Dabi, wei deɛ obi ani ho bi, ebi kɔ na ɔno ane mfomsoɔ. Nti wɔn kyerɛ a, na wɔn akyerɛ akwan no, na ɛde aboa wo. Nti ɛhɔ deɛ nnwuma no deɛ, yalesa no deɛ, kasa mɛmɔbɔ so a, ɛdɔɔso. Ɛbɛbɔ bebree. Mate, ɛnkyɛ mɛma wode wo namba ato dwa, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi a ohia kɔmfoɔ mmoa no, obi a ohia ayaresa no, obi a nneɛma ɛyɛ agye nserepe, nneɛma ɛrekɔ fam wɔ n'abrabɔ mu no, na wafrɛ wo. But wode yɛn focus on deɛ nti a botae nti a yɛfrɛ wo. Na ɛdeɛ nti na anaasɛ kame ayɛ sɛ asɛ akɔm si obiara so a, sɛ ɔyɛ ɔbaa o, sɛ ɔyɛ bɛrima o, na asɛ ne nkasa no akɔyɛ sɛ sɛ obi a ofiri serem aba a afei na ɔka Asante ne ka kyerɛ wo sɛ mede mempɛ saa. Deɛ nti na tumi nyinaa firi serem akɔm no mmɔ na anaa me na mente aseɛ yi. Wo na wonte aseɛ yi, wobisa m'asɛm paa. Deɛ mesrɛ ne sɛ mesrɛ me nuanom ahwɛfoɔ, ɛyɛ question paa na wobisa no. Na suman, wɔn ne nipa tebea, nsusu bebree wɔ mu. Sɛdeɛ yɛkasa no, ɔba so sɛ deɛ nyɛ saa na ɔso bɛkasa. Kɔsɛ ne tam bia n'ahoɔdene no ɛkyɛn wo nipadua no. Yɛwɔ mmoteɛ bi koraa wɔ hɔnom a ɔyɛ ananta. Nti ɔsi wo kɔmfoɔ so a, saa na nanta no ɔde nante no, ɛwɔ sɛ wo nan no kyeakyea saa. Wate aseɛ? Yɛwɔ mmoteɛ bi wɔ yɛ K-leg. Yɛ saa. Ɛnyɛ bow legged but ɔyɛ ananta nkasa. Ah, ananta. So bohu sɛ nipa no nso so. Ɛba no so a saa na bɛyɛ. Nti na ɔmo kasa no deɛ ɛyɛ ɛyɛ ade sɛ ɔmo ne nipa nyɛ pɛ. Ha nti no kasa no ɛmma sɛdeɛ ɛyɛ pɛ no no. Nso no nyɛ sɛ bi a akɔm no firi serem efiri serem efiri serem dabi. Ɛyɛ bosom biara ne baabi a ɛde ne tenae. Ɛhɔ deɛ na osuae. Sɛ ebi ka sɛ wo ne akwadaa ɛkɔ afuo mu a baabi a wosoɛ no sɛ da bi a wansoɛ no hɔ na da koro wokɔsoɛ no baabi a obesu. Nti deɛ wode atete no no ɛna ɛyɛ dɛ aka no hɔ. Nti bosom biara firi wiem baeɛ na sɛ bosom biara firi nyamesɛm baeɛ baabi wobɛtenaeɛ na sɛ baabi wobɛsiiɛ no ɛhɔ adwuma na wɔdi. Na adeɛ a ama dodoɔ no aka asɛm sɛ ɛna esirim ɛna esirim nyinaa ne sɛ ɛhɔ nom na yɛn sɛ ɛhɔ ɔhyeɛ ɛsɛ yɛ Asante mu yɛ abosom bebree wɔ ha esirim nso wɔn abosom sɛdeɛ yɛ ana wɔn ka sɛ Israel nyame Bible no ane sɛ Kristofoɔ nkɔ asɔre ka sɛ Israel nyame Israel nyame yesus Ghana yɛ wɔ nyame. Asante bosom no bi ne deɛ. Asante bosom obisa masɛm paa na nka wɔ de na mepɛ sɛ nka ɔma me bele na nka next episode no ɔde bɔbɔ mu di kɛkɛ ne nka yɛhwɛ. O Asante bosom deɛ ɛyɛ bebree ɛyɛ bebree yɛka sɛ ɛbɔ din a ɛyɛ asɛm bɛba nti mɛka mɛsrɛ yɛsrɛ mate nana akasa Asante yɛwɔ biribi yɛwɔ biribi paa nti nyɛ sɛ bia na ɛsirim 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 deɛ nyina ne sɛ ebi a na saa berɛ no yɛ nananom atumi ɛkɔ ɛsirim hɔ ɛsi Asantefoɔ anaasɛ tribe foforɔ yɛn nyinaa yɛwalewale yɛn ho nti wokɔ fie bi mu ebi a yɛwɔ ade woso mpa nti na yɛde ama wo na wo so de abɛtena baabi a wote ɛti na ma suma no bi adi frafra yɛ sɛ suma wei deɛ ɛyɛ sirim wei deɛ wei deɛ firi ha yɛso mpa ha ɛna mma a yɛn nyinaa yɛdi saa nsawɔsoɔ no nti ɛnyɛ abosom a yɛne ɔmo te no ne firi sirim daabi kasa no deɛ ɛmma yie ma yɛn. Yeah. Ɔyɛɛ man apiako bi a ɔtɔ so mmienu nya ne baabi kɔɔeɛ no, ɛyɛ Ayomsohene. Mebaa saa yie no bi, ɛyɛ mmea me papa nti mebaa bi. Mehu sɛ wo, wo, akɔm asi wo so. Na deɛ na woyɛ no na ɛhu o. Ntwoma a woto gu w'ani ne nnoma a woyɛ kafra o. Nana kafra, sɛ manka ne yie a. Deɛ na woyɛ no na ɛhu. Ɛyɛ sight to behold like ɛnyɛ adeɛ a sɛbi akwadaa koraa bɛtumi agyina hɔ ahwɛ. Na mebisa sɛ nti wowie a sɛ akɔm no firi wo so a sɛ nananom firi wo so kɔ a yɛ a ɔnamfo no tumi ba wo nkyɛn sɛbi wowɔ mpena mpo ɔbaa bi tumi ba wo nkyɛn na ɔbɛda ɔnsuro. Hmm, wei deɛ wabisa asɛm paa. Mesɛ mema yɛn nyinaa yɛn ho hyɛ den. Bi kyi kɛseɛ bɔɔ yɛn, na na baabi a ɔwɔ biara no, nketekyɛ mu, ɛnyɛ no brɛbrɛ. Na wɔn nso yɛ no asomdwoeɛ mu. Sɛ ɛbaeɛ no, na ɛyɛ ade kɛseɛ na ato yɛn ani. Sɛ bi na ɛwɔ sɛ amammerɛ ne amanneɛ sɛ yɛsu frɛ yɛn nkonya. Bi sɛ kuro no wɔ hɔ nom no, yɛn nananom na ɛkyekyereeɛ. Kyekyereeɛ, wɔn de suman ne tumi sɛ yɛ a na ɛkyekyereeɛ. Nti ɛduru saa bere sɛ ɛdu ani bere a yɛ sɛ yɛkae wɔn. Nti no me maafo deɛ, meyi m'akoma to hɔ ne me tirim pefee sɛ, sɛ ɛyɛ ampa sɛ Nyankopɔn te ase, na sɛ abosom yi nso wɔ hɔnom na sɛ mo na mo kura mu de me baeɛ deɛ a, ɛnne deɛ mopɛ biara momfa menyɛ. Deɛ mopɛ biara momfa menyɛ mfa nkore papa yi akyi ma me, na asomdwie mmra. Esiane bi nkɔto obi, amanneɛ bi nkɔba. Nti ɛmaa ne baa no saa na ɔhu nneɛma huhu no. Ɛnna abosom no de yɛwɔ wɔn a wɔn ani so ɔhye bebree wɔ hɔnom, wɔn nso so wɔyɛ calm wɔ hɔ. Nti no, wei bɛba, deɛ ɔda fam ɛbɛba, deɛ ɔnso ɔdene ɛbɛba, deɛ ɔte sɛ ɛbɛba. Nti obiara life, nti wohu biribi ehu a, saa saa abosom no, ɛni suban no no. Mate aseɛ. Na sɛ yɛ na fresh girls ti bɛ ɛti ba nana, wɔn ti mi bɛn o. Oh. Ɛna wɔn fufuo no mu di agorɔ mu nsuo. Because mi a mi ma wɔn nkyɛn bie mu. Because we show we kura no. Asɛ deɛ wotwa video na ɛna ɛma mi deɛ wotwa mi camera man na ɛma mi vim sɛ yɛn frɛ o. Oh, nokorɛ. Te sɛ mekyerɛ sɛ ah na spirit guide deɛ me spirit obi a tumi ti ne mu deɛ. Ɛyɛ nokorɛ paa. Yɛ mma tumi ba nkyɛn. Ɛma saa asɛm a wobusa mi. O papa o maame tumi ba wo nkyɛn no bɛdi nkɔmmɔ normal. Saa asɛm a wobusa mi ɛma me nya case bi kɔ kakra. Ɔbaa mahu no na wɔde sɛ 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 mede no kɔkyerɛ bosom no. Ɛyɛ amammerɛ no. Wafa ankɔkyerɛ nyɛ yie. Nti ɔde sɛ mu na ɔne mmea na da baako te sɛ deɛ woka yi ara bosom baako baeɛ wei na ehu otutu gya de dwale dwale ne ho nsɛm so no puru bi gu ne ho sɛ yaa sɛ na ɔbaa no wɔnim sɛ sɛ ha tumi no wɔ hɔ ade kye a ɔsesa ne nneɛma ɔkɔ nana mpakyɛ wei deɛ nana mpakyɛ wei deɛ na mese mate nti no ɛyɛ ade bi a na ɛyɛ problem kakra bɛt sɛ woammɛn a wonte aseɛ nti metumi bisa me namfofoɔ sɛ deɛ nti na woyɛ ɔyɛ din saa na na nim sɛ nyɛ sei na woteɛ na ebi wɔ yɛ ɛba nkyɛn yɛ wosu mesuro am sɛ sɛ ɛba nko adeɛ a gye sɛ bi a woyɛ bi a wɔsɛ woyɛ bɛyɛ bɛyifoɔ ana so mesuro ebi kɔ na wɔ problem wobɛtumi aka akyerɛ no hɔ no wobɛtumi ayɛ ama ana sɛ ɛba nso so nka sɛ wo nua ne me nti no wobɛdi agorɔ ɛne ɔhwɛ kɔ bɛpira nti sɛ wopɛ sɛ wompɛ dede bi adeɛ a ɛ kɔmfoɔ bi a bɛhu sɛ ne suma aba no so wo nua mpo no na nya abotere ma no bɛnya kɔda pɛ woyɛ onipa sunsum kɔda a ɔyɛ onipa nti mo a mompɛ sɛ kɔmfoɔ ana sunsum no ba yɛsuro daabi ɛyɛ nyame akyɛdeɛ no bia saa na ɛteɛ. Mpanyin atena ase wɔ Meet Chow Show so dwumadie na wɔhwɛ yi. Yɛkae wo nananom amammerɛ ne amanneɛ, tete nsɛm, asumasɛm, abakwasɛm na yɛ na yɛhwɛ. Meda mo aba, yɛba a yɛbɛtoa so. Masa aba biom, Nana Maafo da so wɔ me nkyɛn. Nana wakasa, meda wo ase. Ɛsɛ ɔmo a ɔmo nte biribi ase no, ɛfiri nnɛ kɔ ɔmo bɛte biribi ase sɛ ɛfa akɔm titiriw. Titiriw ɛfa akɔm ho ae. Na yɛnhwɛ akɔm, yɛse kɔmfoɔ bi kɔm. Wei deɛ atesɛm o, me deɛ. Yɛse kɔmfoɔ kɔm. After 5 minutes, deɛ ɔbɛyɛ biara yɛ azaa. Because akɔm ɛba wo so a akyɛ 5 minutes. Saa asɛm wɔ yɛate ate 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 from yɛn koraberɛ mu. Ɛsɛ sɛ mpanimfoɔ ɛno na ɛnam, wɔne mpanimfoɔ na ɛnante. Wodi dwuma ma mpanimfoɔ, nananom. Ɛyɛ nokorɛ sɛ sɛ suman bi anaa bosom bi fa wo na sɛ wokɔm a, ɛni sɛ ɔboro 5 minutes ampa. Yoo, deɛ menya meda ase. Matiefoɔ, madaworoma. Saa asɛm no, ɛyɛ asɛm a ɛhu paa. Me mete bi, mete bi. Obi nso aka bi a mate. Na me de baabi a mewɔ biara deɛ, me nokorɛ mɛka. Sɛ. Yɛkɔka sɛ kɔmfoɔ gyina dwom anaasɛ kɔmfoɔ yɛ amanneɛ 5 minutes na sɛ ɛte kɔ a, obi ɔkan bi aboa. Ɛyɛ sunsum ana aba. Deɛ sunsum ne pɛ sɛ ɔnyɛ no, ɛna ɛsɛ ɔyɛ ma n'akoma tɔ ne yam ansa na wakɔ. Woyɛ kyea me koraa, wontumi nhyɛ no bebrebe sɛ kɔ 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 na nya asomdwie. Wode a wɔbɛpira wo anaasɛ wɔbɛpɛ akyire. Saa na wɔteɛ. Nti suman deɛ ɔba a, ɛsɛ ɔhunu sɛ wo deɛ wohwehwɛ no wɔbɛtumi ayɛ ama wo anaasɛ n'amammerɛ a wɔreyɛ no wɔawie. Obi wɔ hɔnom a ɔba pɛ, ebi a ne kɛseɛ wɔ mu no nti a moka 5 minutes asɛm no, ebi adwuma meka sɛ ɛwa paa na sɛ ɛso nti ɔba pɛ ne kɛseɛ no, ɔyɛ bosom panyin nti na ɔde kan bɛyɛ ne kɛseɛ no na ɔkɔ na ne mma no abɛyɛ dɛ abɛtoa so. Nti bosom kɔmfoɔ bi wɔ ne bosom bi baa na ɛkɔ na wei so aba na ɛkɔ na wei so aba na ɛkɔ bu adwuma no biribiara yɛ ne deɛ. Nti panyin no bɛyɛ a ɔse wo na asomasi wo na atoa so kan kɔhwɛ wei nso ma me. Ɔso wie ne deɛ ɔso wo nso asomasi wo na atoa so wie ma me saa. Nti obi te nkyɛn a wɔnte aseɛ. Nti saa ne sɛ ebitumi abɔ 30 minutes koraa o. Ebetumi ayɛ saa adwuma gye egyina adwuma korɔ no so. Egyina adwuma korɔ so. Te saa atesɛm a yɛte yɛ from nkura mu sɛ akɔm akyɛ na 5 minutes no. Daabi. Wo dispute saa fact no sɛ. Ɛnyɛ nokorɛ saa. Na me ara menkyerɛ wo adeɛ sɛ yɛhunu sɛ o yɛn nananom ɛka kɔmfoɔ bi na sɛ ɔde no to wiram koraa na ɔde no bɛgyina anaasɛ ɔde no firi wiram ba fie a, yɛsane kɔmfo korɔ mpo a ɛdi ɛdi minute sɛe. Woannya panyini a anaasɛ bosomfoɔ anaa obi a ɔte nkonnwa ho a bɛtumi ayɛ amanneɛ no a, kɔmfoɔ no bɛtumi agyina aboro bɛ 2 hours na yɛnsane no. Na ɛba sɛ yɛsane sɛbe ne ho haban no nnuro no a abosom no de bɛgya no kwan sɛ mogya no bɛgya no kwan no a, ɛtumi di mmerɛ kakra paa ansa. Na ɛno nso yɛsane wie sɛ ɛno nso yɛ du kɛseɛ, ɛyɛ nnuro paa. Nana meda ase. Baabi yɛ duru yi, yɛbɛhwɛ tumi ne bɛye. Bɛye wɔ hɔ ampa. Na tumi ne deɛ, meka sunsumasɛm anaasɛ sumasɛm na meka yi. Nana meda wo ase ne nsɛmfua a woyi ano nyinaa. Baabi a yɛaduru yi, yɛnhwɛ bɛye. Mo na mokɔ mu o, na mose moakyerɛ bɛye. Bɛye yɛ adeɛ ɛwɔ hɔ, na bɛye, sɛn na akɔmfoɔ si hu bɛye? Bɛye yɛ de adeɛ a. Yoo, meda ase paa, panin kɛseɛ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, sɛ obi ka kyerɛ sɛ bɛyie ni hɔ a, na ɔboa. Obi a ɔsɛ bɛyie ɛni hɔ nom no, na ɔboa. Ebi a ɛnɛ yi ara na ne yɛawo no. Ne mpo kɔ ɛnɛ yi ara mpo yɛwo obi koraa ɔtumi de ne bɛyie di ba. Ɔda hɔ ketekete na ɛyɛ koraa so na ɔyɛ o. Ɛwɔ hɔ paa. Sɛdeɛ wobɛtumi de akɔm ba no. Saa na ɛteɛ. Saa nso na wobɛtumi de bɛyɛ. Ɛbɛba. Bɛyie wɔ hɔ. Bɛyie yɛ ho nkyɛmu bebree. Nti sɛ obi ka sɛ bɛyie ni hɔ a, me maafo, me mente n'ase. Firi sɛ me menim bi. Ɛnim sɛ yɛ soso no wodi agorɔ a yɛbosom no wobɛbɔ wo. Ampa nso so, ɛnyɛ sɛ bi a afei na wobɛyɛ bi a yɛhu bi sɛ ampa abosom kyere. Ɛnyɛ me maafo me nso me nko ara mpo. Menim me nuanom a bebree a ampa mo nyinaa abosom akyiri bɛyie sɛ bɛyie bɛtwentwan anaa mu deɛ ɔbɛkye wo. Nti bɛyie wɔ hɔ. Bɛyie wɔ hɔ paa. Na sɛ na yɛ a mohu wɔn, yɛ a na wɔyɛ nnam mmoa sɛdeɛ yɛatete no sɛ wɔn kɔ a wɔn retu wɔn ho yam. Kɔ yɛte sɛ ɛsɛ kɔmfoɔ bɛtumi de agyan wɔ bɛyie. Ɛɛ, ma memma nkyerɛmu kakra. Ɛnyɛ kɔmfoɔ ɛna ɛtu tu anaasɛ ɔto pea ɛwɔ bɛyifoɔ. Na yɛ a na yɛteɛ no sɛ bosom wogye kɔmfoɔ anim, bosom ɔpɛ wo kɔmfoɔ paa ɔne wo te da biara no deɛ ɛyɛ wo anim na ɔde nante. Nti wobɛhu sɛ bɛyifoɔ bi wɔ hɔ koraa wobɛhu sɛ ah kɔmfoɔ maafo anim na ɛbɛ yi bɛt ataade a ɛhyɛ no ne akodeɛ kuta no deɛ menim sɛ ne bosom wei. Kɔsa bɛyifoɔ no wɔn yɛ saa paa da biara. Wɔn pɛ sɛ wɔn hunu bosom sɛ bɛyifoɔ bi wɔ hɔ koraa mpo na wɔhunu sɛ wo bosom yɛ wɔɔhye a ɔpɛ kwan biara sɛ wobɛdwo. Ɔpɛ sɛ ntɛm biara wohyɛ n'ase. Nti bɛyifoɔ bi wɔ hɔ no sɛ onya hu sɛ ɔne wo bosom no wɔɔhye ɔpɛ wo ntɔkwa, ɔpɛ wo amaneɛ, ɔpɛ wo animguaseɛ. Ɛnte saa deɛ na ɛda fam ma no. Nti bɛyie wɔ hɔ. Mate aseɛ. Nana mate ase. Meda wo ase. Yɛtaa tete yɛn nyini ba nyina yɛse mo a mowɔ ani anaa mo a mokɔ mu yi deɛ motaa hu nnipa a ɔrekɔ a na ne nan hwɛ soro na ne ti na ɔde nante. Nnipa ti. wɔ fam na ne nan wɔ soro, nso ɔde nante. Saa nsɛm yi yɛtetee bi, titiriw yɛ a yɛwɔ Asanteman mu ne Akanman mu deɛ, yɛse yɛ saa mo a mowɔ ani, mo a mo ne nsuman yɛ adwuma no, saa asɛm yi nokorɛ sɛ woduru kuro bi mu a, anaa sɛsi a yɛpie abɔnten a, wobɛhu sɛ ɔbaa anaasɛ barima no ne ti si fam na ɔde nante. Ɛyɛ nokorɛ saa? Meda ase paa ne asɛm a wobisa me yi. Na deɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ, nsɛm a ɛkɔ so no yɛ asɛm a ano ɔdene paa. Sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ yize, esusu nkɔmmɔ paa na yɛdi no. Sɛ sɛ obi de ne ti asi fam na ɔnam ne nan ahwɛ wiem, ɛsɛ nokorɛ nyɛ nokorɛ. Me maafo, me metumi adi adanseɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Wobɛdi adanseɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Yɛ onipa a me mahyia bi. Me ara mahyia bi. Na wɔn nam nipa bɛyɛ mmiɛnsa. Metumi nkyerɛ mu nkɔ hɔ, bɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɔno nko ara na na wayɛ saa na odi wɔn ntam. Ne ti hwɛ fam na ne nan hwɛ soro. Hwɛ soro. Ɛna ɔrekɔ. Ɛsɛ ɛba saa na sɛ bi a moyɛ nkora na sɛ mobɔ bɔɔl anaa moredi agorɔ na sɛ baako bɔ mfuturo gu no ne nan ase a, ɔsɛ hɛ. Wapira me. Wapira me. Yɛ saa. Ɛyɛ nokorɛ paa. Nti obi wɔ hɔnom sɛ wonya yɛ no saa koraa mpo pɛ na sɛ nyɛ sɛ waha no a, ɔde wo bɔne koraa bɛkyɛ wo. Bi wɔ nso deɛ waha no no pɛ, ei, wo akora korɔ. Bi nso bɛda hɔ ahoɔhyɛ sɛ ɛbɛhyɛ ase aba wo so. Bi nso ɔda hɔ na ɔbɔ birimbirim. Ade yɛ ba no kɔbɔ bɔɔl ba ɔnya ahoɔden da. Obi a ɔtu fotoro gu obi ani. Nti sɛ wowɔ soma ba sɛ nkɔbɔ bɔɔl koraa wɔ abɔnten a me nua mesrɛ wo bɔɔl bɔ yɛn nyina yɛn ani gye ho. Monhwɛ sɛ yɛn nyinaa de mpaebɔ bɛtaa yɛn mma no akyi, wɔn nanteɛ mu, na ɛmmoa yɛn. Because sɛ wogya wo ba kɔ abɔnten na ɔba, ɔde yare bi ba a, wobɛdwene ho na wɔnte aseɛ. Ebi kora na akora no, ɛsɛ ɛnɛ nso yɛ nkora no, kanka sɛ wɔapɔn sukuu. Ɛhu sɛ ɛboɔ da hɔ paa na wɔbɔ, na wɔbɔ kererere, wei da fam na wɔbɔ kererere. Wo sɛ nakɔbɔ nipa bi n'ase. Akora bi onim nyansa mpo de bɛka sika afra nipa no gyina hɔ dinn a ebɛyifoɔ bi a wɔ sɛbi ɛɛ mɛka sɛ ɔbɛka sɛ a akɔyɛ waka me paakyɛw tumi de akyɛ no ɛyɛ obi a akora kɔ bɛkɔ fie na ɔyare na ɔda hɔ na wawofo ohun aseɛ ti no saa nneɛma no mo yɛ yɛ kɔ fie soso a yɛn kasa nkyerɛ yɛn mma no sɛ wɔn nam wɔn hwɛ wɔn akwan ofun obi aka kyerɛ sɛ me paakyɛw ɛne sɛ mfutu tuguo no ɛha ɛha sɛbi bɛyi paa. Nana yɛnhwɛ bayigya. Ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛwɔ bayigya wɔ hɔ sɛ ade sa na wohu a glow of light, just a tip of a light bi from a distance a yɛsɛ ɛyɛ bayi. Wonyɛ sure sɛ ɛyɛ obi na ɛhye n'afu na ebi a egya no anhye anwie anaasɛ kɔmfoɔ bi na kɔmfoɔ bi na akɔ nwura mu ɛna ne torch light ne light na ɛna wo obi a oni kɔtɔɔ so na eyi bɛye aba aba koko yi ase bɛyɛ na ɛwɔ dua no so no. Na meka sɛ nɛ ahwɛfoɔ a wɔhwɛ program wei no nsɛm no ano ɔdene paa. Mepɛ sɛ berɛ biara obiara bɛnya akoma na yɛ nyina yɛ afolo nneɛma ne wei na aboa na obiara nya nte aseɛ. Sɛ gya no wɔ hɔ yɛ mu ahodoɔ ɛnyɛ gya baako. Ɛsoro bi kuta ne gya. Bosom bi kuta ne gya, bayie nso kuta gya. Asuo asuo no, obi kuta mu gya. Nyɛ saa. Yɛwɔ asubosom no nyinaa wɔ hɔ. Wɔn kuta mu gya a wɔde nam. Nti woanhwɛ yie, wobɛka sɛ bayie bi na ɛrekɔ no. Woanhwɛ yie, wode ne nyinaa bɛhyɛ bayie. Nyɛ abayifoɔ nyinaa na ɛte saa. Bayigya koraa no, ɛyɛ sɛ wopɛ nkyerɛmu bebrebe a, yɛne no, wo a wopɛ woba woduru amanneɛ fie yɛbɛkyerɛ wo. Nti bɛyi gya wɔ sɛdeɛ ɛteɛ, bosom gya wɔ sɛdeɛ ɛteɛ, ɛna asuo mu nso gya wɔ sɛdeɛ ɛteɛ. Ebi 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 nam koraa ɛporo ɛtete gu sɛ obi a wafolo no wokɔ mu abɛhu. Egya no bi wɔ nam wiem anadwo bere bo sɛ na ɛtete kakra kakra. Ebi nso wɔ na ɛkɔ huu ɛntete nyɛ hwee. Ebi nso kɔ a ne kala nko ɛwɔ saa sunsum obiara ne deɛ ekuta no. Baa mɛtu fo kakra sɛ sɛ wokɔhu sɛ ɛsi wɔ fikyire da bia ɛsi wɔ fikyire a mesrɛ wo bɔ mpa yɛ kyerɛ Nyame. Da bia obi frɛ wɔ sɛ Akosua Mansa. Hwɛ hwɛ mehu sɛ gya bi wɔ mpoma akyi. Gya bia ɛsi hɔ a. Ɛgya Kwadwo Manu mm. anaa Eno Abasam mehu sɛ gya bi ɛdɛre wɔ mfikyire akyi. Hwɛ ne yie. Ebi wɔ kɔ a na bɛyie na ɔte fie hɔ nti ebire bia ɛtu a ɛhɔ na ɛfa. Ebetumi Bɛyi ne te fie nti wɔtu a hɔ na asɛ ɛne station. Bɛyi bi wɔ ɔnam o. Bɛyɛ bi nsoro hwee nti wotumi de ne gya abɛsɛne. Bɛyɛ bi nso wɔ hɔ nom a ɔwɔ aboterɛ. Ɔbɛta ma obiara baabi ayɛ ku. Obi kɔ na obi mfa ne gya wɔ atɔyɛ hɔ a kɔfa ne gya wɔ baabi. Na ɔde atoa ne kwan so. Sɛde bɛyɛ a bosom koraa wontumi nkye no. Wosɛ abɛnfo wɔ saa de no. Wɔ kwan a wɔfa so a wo bosom wontumi nkye no. Nti na abayifoɔ bebree kutakuta saa gya no. Hmm. Obi tumi ne bosom sɛ ɛnyɛ bosom a ne ho ɔdene a wontumi nyɛ no hwee. Nti yɛn na wɔn kɔ asɔre no anaasɛ bɛka Kristofoɔ bi sɛ bosom ne bayifoɔ koraa wɔn nyinaa yɛ pɛ. Ɛnyɛ saa. Ɛyɛ nkyerɛmu bebrebe sɛ woantɔ wo bo ase a wonhu sɛdeɛ ɛteɛ. Bosom ne bayi nyɛ pɛ. Dabi. Na yɛse wontumi nyɛ kɔmfoɔ abere a wonyɛ bɛnfoɔ ɛna wate saa asɛm no ɛsɛ me ne woteɛ nyinaa wo maa fie nana nana maafo mesrɛ wo meka ma no sisi me na so ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛteɛ ne sɛ ɛwɔ hɔ ɛwɔ hɔ na yɛ ana yɛka ne sɛ bɛyie sɛ obi anim sɛ bɛyie na ɛsɛe adeɛ mhm. bɛyie na ɛsɛe adeɛ bɛyie na ɛsɛe adeɛ so bɛyie nyɛ bɛyie nyinaa mpo na ɛsɛe adeɛ mhm. Mhm. Enti no, anwanwasɛm a wo kɔmfoɔ no woyɛ no, ɛna ɛsɛ woyɛ bayifoɔ. Ah. Cause bɛyie deɛ ne biribiara yɛ anwanwasɛm. Kɔmfoɔ no wɔ bɛyie pɛɛ, ɔwɔ ani. Obi a ɔwɔ ani biara sɛ ɛsɛ woyɛ bayifoɔ. Miracles a woyɛ. Woyɛ. Ayaresa a wosa. Saa na ɛteɛ. Deɛ nipa ansusu da sɛ wobɛtumi ayɛ a woyɛ. Ɛna woyɛ. Asɛm a ɛyera, asɛm a yɛnhunu ho hwee. Tetetete asɛm, wonhunu ka. 400 years ago asɛm. Wonhunu ka. Kyerɛ sɛ wonyɛ. Woyɛ bayifoɔ. Ɛnna ɛma ɛyɛ asɛm a yɛaka ato ara ma ɛda ebinom tirim nso ɛnte saa. Nana meda wase yɛntoa so na mɛma wode number ato dwa ɛnkyɛ. Mahu sɛ atiefo no pɛ sɛ wɔn nya wo number na nka wɔn frɛ wo because nsɛm a wɔka no mu odu. Nsɛm a wɔka no bayi asɛm ne bosom asɛm ne sum asɛm no ɔte kɔkɔɔ so Asanteman wura Nyame kɛse koraa te a Nana mema mu so o. Bohu sɛ wowɔ dehyeɛ bi wɔ baabi. Na na yɛhwɛ adeɛ baako, um, tumi edi kuro so. Metaa hwɛ Sunday services ɛwɔ Facebook. And on Facebook no bɛhu sɛ prophet bi anaa pastor bi se sɛsi a maduru kurom. Me honhom de wadu kurom sɛ bi a gɔɔ so anaasɛ adwom so anaasɛ bi a Kumase. Na mahu sɛ ofiri kuro bi sei. Anaasɛ mahu sɛ mo fie sei na ɛteɛ. Na tumi edi kuro no so no se ɔbɛha wo paa. Tumi a ɛdi kuro no se mɛtɔ yadeɛ ayɛ dɛn? Ɔbɛtɔ yadeɛ ama wo. Yɛwɔ tumi a ɛdi kuro so wɔ hɔ. Yɛwɔ mu da ase. Na deɛ ɛdi kan, sɛ mpanimfoɔ bu bɛ bi sɛ, sɛ biribi anka papa a, ɛnyɛ gyerɛ dɛ. Saa saa na ɛteɛ. Sɛ obi bɛka sɛ ɛyɛ ade bi a yɛde daadaa yɛ sɛ bi yɛ n'adehyeɛ. Mm. Sɛ mewura kuro bi mu na sunsum no se ɛ wo woanhwɛ yie a ɔbɛyɛ sei ɔbɛyɛ sei. Sunsum wɔ kuro no mu a bɔ mu ban nti wɔn na ɛde yɛ wɔn kyekyere kuro. Sunsum bi wɔ kuro mu a ɛna ɛde gyina kuro no. Yɛwɔ abosom ne nsu bebrebe a ɛmu na kyekyere kuro no. Sɛ mɛtumi de biara yɛ mfatoho sɛ o ekuro wei yɛ bosom te sɛ bi a Tano Kofi ɛna ɛyɛ ne kuro ampa ne nana no ɔbaeɛ no ɔno na sɛ kane no ɛnte sɛ nnɛ mm. kane deɛ na motia woka kana kofi na woka tee kofi yɛ saa kane sɛ nana nananom asuo no motia no bɛfi ntɛntɛm no ɛnɛ ɛnte saa mm. ɛnɛ no ɛnam nsuban bi ne yɛ akwan bi nti no ɛna ama motia ne asuo mu no ɛwɔ wɔn baabi kakra kakra no saa na ɛteɛ ɛti no saa deɛ no deɛ wɔ hɔ bosom kuro biara no a bosom ne saa suman tumi nni mu no, ɛnyina. Ɛnyina da. Ɛnyina. Nti yɛ nokorɛ sɛ deɛ wɔtumi di kuro so ba saa tumi no ɛna ɛde kyekyere kuro no. Ɛna ɛkyekyere kuro nti ɛnyɛ tumi bɔne koraa ɛnyɛ tumi bɔne sɛ tumi bɔne nka ɛntumi kyekyere kuro. Mm. Te sɛ meyɛ baatan ɔsɛ mɛwo mɛwo a mekunkum me mmaa na hwan na mɛsoma no. Mate na mate aseɛ yie na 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 yɛka bayigya. Na obi ayi m'asotire sɛ, na sɛ bayigya no woba aburokyire a, Nyame adom ne mo mpaebɔ, makɔ America, mete Germany, makɔ Europe countries bebrebe. Mente sɛ obi sɛ ohu bayigya wɔ hɔ da. Mo. Ɛdɛn na yɛn nko ara de yɛbɛyɛ fam ha a, yɛsi bayigya, bayigya. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, me m'asɛm kakra a mɛka ne sɛ, Nyankopɔn bɔɔ wiase no, baabi ɔbɔɔ biara ne deɛ ɔde duiɛ. Bɔɔ wiase nyinaa ɔkyekyɛ mu, Amerika, mo mo so ban ni, Germany, mo so mo deɛ nie. Eti nkurɔfoɔ bi nyame nyɛ wo nyame. Timfoɔ bi nyame nyɛ wo nyame da. Eti no, Spain wɔ ne nyame. Wɔyɛ ne dɛn woka kyerɛ Spain ni sɛ ɛɛ ne statue wei Madrid koraa sɛ bi wɔn kɔ bɔ bɔɔl wɔn kɔ wɔn sɛ wɔn duru sɛ wɔn kɔ fa kɔ wɔn wɔ wɔn salute wɔn de ɛyɛ sacrifice ma wɔn mmɛmɔ a saa na ɛteɛ eti hɔ no yɛ dɛ a wɔn wɔn fa ne bɛyi wɔn fa ne bɛyi nto yɛ yɛ ti no ɛɛ saa na ɛteɛ sɛ bɛyi gya ɛna ɛnkɔ aburokyire ɛna aburokyire yɛn ho bi saa wɔ hɔ ɛyɛ obiara ne ne nyame. a Nyankopɔn bɔeɛ ɔde obiara siiɛ nti wontumi nkɔfa obi deɛ mmɛyɛ wo deɛ but deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ yɛn Africa titiri Ghana yɛwɔ tumi paa yɛwɔ tumi paa ɛnɛ aborɔfo no koraa sɛsi yɛ no yɛn no a aborɔfo no bɔ sɛ yɛn na yɛn nananom akɔm nyɛ yɛn nananom abosom nyɛ sɛ yɛn kɔ asɔre sɛ aborɔfo no ara yɛn ni bɛte kɔ yɛn abosom mo saa de yɛ abosom no nyina kogo wɔn wɔ yɛwɔ bosom kɛse wɔ New York abɔnten so yes sir yɛwɔ bosom kɛse wɔ Europe yes sir A suman afa aborɔfo ɔmo kɔm. Ɛɛ ɔmo ɔmo bɛgye nteteɛ firi Ghana akɔmfoɔ hɔ wɔ ha mhm. ɛna ɛkɔ. Nti ti nti deɛ ɛteɛ ne sɛ obiara ne ne nyame. Nana Kwaku mentwa mentwa mpoa na mentwa mpanimfoɔ mm. mpoa. Nana Kwaku Bonsam mm. sɛ ɔkɔ aburokyire ma sɛ aborɔfo nyinaa ba. Me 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 master obi a obi a mɛkyia o. Eh. The great authentic man. Authentic man. Ah Nana Kwaku Bonsam. Ah ɛyɛ nokorɛ ɔkɔ ɛyɛ baabi akɔm no ɛwɔ baabi a. But yɛn a yɛbɛ yɛda ano no ɛna yɛ yɛ yɛdandan yɛn ho. Saa na yɛ sɛ meka no. Nti no ɔman biara suman wɔ hɔ. Ɛso so no yɛ pia yɛ sɛ ebi ni hɔ ɛyɛ asɔre na ɛwɔ ɛnɛ gya yɛn nyɛ akɔm yɛn kɔ asɔre yɛn kɔ asɔre. Ɛsom no nyɛ ne nyame nsa wɔ mu o. Nyame nsa wɔ mu. Nti no ɔman biara wɔ ne deɛ nti bosom deɛ ɔman bi wɔ so. Mate. Bosom deɛ ɔman baabi wɔ so. Ebi wɔ so baabi. Ebi pɛnde deɛ ɔwɔ deɛ ɔde bɛyɛ. Nti sɛ woahu bayigya wɔ Spain anaasɛ Germany a, mm. nkyɛ sɛ bayi ne hɔ. Ebi nkyɛ sɛ bi ne hɔ, ebi wɔ hɔ paa. Ah. Obi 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 de ne de kɔ ate pom. Aborɔfo no, eh. wɔn bayi no ebi de wɔn de te pom. Ebi de ebi wɔ sii nim. Ɛtim ɛde tim wɔn no no opie ketewa bi na ɔbɛyɛ anwanwadeɛ. Na ɔkɔ. Na ɔkɔ. Tumi sɛ ade bi aba. Ah, ade wei deɛ ɛyɛ dɛ pa na buroni tumi yɛ yi. Ne bɛyie no ɔno no deɛ no no. Mm. Yɛn nso yɛ ha sɛ deɛ no sɛ wampɛ baabi anwura yɛbɛbɔ aborɔ. ɛna ɛyɛ na ɛha adwene nti Ghana yɛyɛ obi bebree deɛ ma bɛyie no wọ́n sɛ ayɛ sɛ buroni ayɛ adeɛ buroni yɛ bɛyifoɔ yasa saa sɛ yɛtaa ka paa buroni yɛ bɛyifoɔ ɛsɛ ɔde ayɛ kaa ɛte ɛsɛ obi bɛhu panyin bi wɔ fie no woyɛ bɛyifoɔ wo na woyɛ me mo ma adwuma nkɔ so ayi mo aburokyi wɔ aburokyi kwan ka wobɛyie ka ɔde ayɛ kaa ɛna wode wote na ɔyɛ nipa nam ɔsɛ yɛtaa ka saa asɛm no ɛhɛn ɛyɛ yaa na yɛatoto toto yɛn mpanyinfoɔ no so saa ɛso wokɔ mu a Ɛnte saa. Obia ekuro ɔman biara bɛyie wɔ hɔ. Ɔman biara suman wɔ hɔ. Ɔman biara so bi wɔ hɔ. Yɛhwɛ yɛka tumi ne bɛyɛ asɛm yi. Yɛse wokɔduru kuro bi mu a, ɛwɔ sɛ wode anidie ma nsuo a wobɛtwa ansa mpo na woaduru kurom hɔ. Te sɛ wote kaa mu a, if you are driving a, ɛwɔ sɛ wo blow horn sɛ woduru bridge no so a. It's believed sɛ yɛada nsuo no ne ne mma. Bridge abɔ abɛn. O o cross bridge abɔ abɛn. Saa nsɛm no, mo a mo ne suman yɛ adwuma no, mo a mohwɛ no mu no, yɛ na ɛte sɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ o cross bridge a sɛ ɔbɔ abɛn. Yoo. Wode funu wode funu retwa nsuo a wode funu retwa nsuo a wɔ sɛ ɔbɔ abɛn. Mm, nokorɛ bia panin. Ewiase asɛm a meka no nyinaa yɛ sɛ suatra na ɛnyɛ. Suatra ɛnyɛ. Deɛ nananom ayɛ no, ɛno ara na ɛdi so. Ɛwɔ mu saa, sɛ yɛsɛ nsuo bi wɔ hɔ nom, woduru hɔ nom ayɛ sɛ ɔbɔ abɛn. Ɛyi ne die koraa de di kan. Nti asɛm bi wɔ hɔ ne nananom ka to hɔ. Sɛ wodwale a, ɛnkasa. Ɛsɛ wo maame bɛwu. Ne sɛ wo maame na bɛwu o, yɛmpɛ sɛ wobɛdwale na ahuro bɛwura w'anum. Ɛnyɛ. Poison, because na tete na sɛm na na ɔhye. Nti yɛka saa sɛ, hwɛ yie, wodwale na woto nnwom, wokasa a, wo maame bɛwu. Sɛ ɔso yɛn bɛhye sɛ maame bɛwu. Yɛn bɛhye nti wonyɛ. Nti wonyɛ. Obi ato dɔ maame. Ɛsa na ɛteɛ. Eti no obi obi adwene sɛ ayɛ sɛ nsuo no gyina kwan mu hɔ. Dabi ɛyɛ ne deɛ deɛ di kan. Ɛna nsuo mu so nsuo mu pie. Is it not a case sɛ bridge no sɛ ɛwɔ curve so a ebi na nnipa gyina hɔ? Deɛ ɛmaa meka asɛm bi sɛ wotumi hyia bayifoɔ bi na ne ti kɔ asi fam na ne nan na ɔnam na ɔno ɔyɛ bayifoɔ koraa sɛ wɔtumi apue de nam ne nsuo a ɔno yɛ tumi a ɔno wɛn kuro no ɔntumi mpue ɔbɛtumi apue nti nsuo mu no ɔtumi pue nante tumi bebree nante nti de bi a na meka sɛ mpo na ebi a na obi de bɔne bi ba kuro no mu ɔbɛtwɛn no ɔbɛbɔ wo nti as far as deɛ mesrɛ obi biara ɛmɔ bi na ada sɛ ɛsɛ woduru so so ɛnyɛ force ɛmɔ abɛn na hwee ni hɔ biribi bɛtumi asi ebi mpo nipa na na ɔne ne nam no wakɔgye biribi bɔne bi de ɛba kuro no mu nsuo no bɛtumi astɔpo no hɔ a bɛtɛ wo ne nam wonim nti ebi bɛtumi afɔle wo nti woduru bridge bia so a ɛyɛ ne die wodeɛ wodeɛ wo sɛ wonim hwee a ma ne die no ne wo ne die abɔ w'abɛn na watwam. Obi sɛ o me mede kaa ɛne nka nsuo no wɔtumi a ɛne mede kaa ma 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 abɛn ɛno ɔbɛyɛ dɛ wo kaa wontumi nkum nsuo no wontumi nkum bosom no but wo deɛ wobɛtumi aha wo nipa no kɔtɔ ho sɛ adwene wɔ wo tirim ne sɛ wopɛ sɛ wo ma abɛn nti wode bɛbɔ no. Mpanyin aka mmea te sɛ sɛdeɛ ɛduru yɛwɔ da no sɛ kɔs ɛɛ wukuo da a Kwasia badwa no, wei yɛ Asante kasa nti meto sa bi. Saa nso na ɛsoro ɛwɔ mu a yɛate sɛ mu nsuo tumi ba kurom ɛne yɛ bɛtena. Nsuo koraa bɛtumi aba ofie abɛkyea wo ɛne wɔbɛdi nkɔmmɔ. Nsuo tumi ba dwa ɛbɛdi dwa kɔ. Saa nsɛm yi yɛ na nokorɛ bi wɔ. Hmm. Ɛyɛ nokorɛ. Deɛ na mpanimfoɔ ka ho ate. Ɛyɛ nokorɛ. Mmɛte bi. Yɛ ya yi nsuo aboabo na ɔba ebi a wɔtɔn nsa duru anwummerɛ a nti ansa na wɔn ani bɛba ho sɛ nsuo no na aba no wɔkɔ no ɔfa ase pɛ wohu no bio wobɛtumi aba na ɔbɛsesɛ sika ɔfa apɛ wohu no bio ɛyɛ wɔn suban wɔbɛba cause ekuro no wɔn na ɛkyekyere yi nti no wɔn nim obi a obi biara okuro no mu biara Nim mu nsɛm. Ɔmo nim mu nsɛm. Ɔmo nim abusua biara mu nsɛm. Nti wobɛhu sɛ akɔm ka obi a na ɔba obi ɔba fie ha na ɔba abɛkyea. Wɔsi ah na ɛdeɛ ɛho bi da na waka mo nana nananom tam a na meba kɔnfo wei sei so no na ɔnana na ɛto nnwom ma me. Nti menim mo dada. Bi a na mo nana koraa na ɛno ɛno aduane ɛma me bosom no anaa nsuo no. Nti menim mo, moyɛ m'asefoɔ. Saa nneɛma nyinaa de ɛtumi de ba. Edwom deɛ a wɔka yi ɛba so. Wɔn tumi bɛgyegye. Ebi wɔ kɔ ba a, ɔbɛba bɛ nso bi tumi ayɛ ne ho yarefoɔ hmm. na ɔbɛsrɛ wo adeɛ. Ebi a na wɔnim bɔne a ɛreba nti ɔbɛsrɛ wo na ɔde akɔ pata ama wo. Kɔsi kuro no ebi wɔn na ɛwɛn. Kuro no wɔn na mpanimfoɔ de no kyekyere kuro no. Nti no a ebi a me nana wei nkwanhyia bi ba accident bi ba yareɛ bi ba amaneɛ bi ba nti dabi. Gye sɛ meboa no. Memmoa no deɛ a, ma menkɔ so na kɔma nhwɛ sɛ ɔwɔ pepa ma nipa nyina a, na wayɛ ne ho yarefoɔ, ne sɛ ɔde aba w'anim. Mepaakyɛw ma me sika nkɔtɔ paanoo ni. Wohwɛ din, oh, aberewa, oh, yarefoɔ yi, gye. Ɔgye yi ara pɛ, wopɛ a, sɛ woyɛ obi a, fa w'ani hwɛ, wonhu no biom. Sɛ yɛ nsuo nko ara a, wobɛhu sɛ baabi a ɔwɔ no, wonnya no biom. But wohu sɛ asɛm bi rebɛto wo a, wohu sɛ asɛm bi ato atwa. W'adwuma na ɛnkɔ yie a, wobɛhu sɛ nsesaeɛ ayɛ dɛn aba nti wɔn ba wɔn ba kurom da biara ɛba dwom da biara ɛkɔ wɔn wɔn abuo mu. Mm, nti adeɛ a ɔde bɛhyɛ ne nso ne sɛ saa de na ɔyɛ ne papa a wohwɛ no ahu ne biom instant na wobɛtwa no ahu ne biom anaasɛ sɛ nipa no kora wonhyia ne biom wonhyia ne biom wobɛtumi kora nante akɔ n'anim a wobɛhwɛ na o oh, ma mensim tra sɛ mempagya me ti wohu ne biom Yɛsɛ ebi so sɛ yɛ ɔba a ɔba fɛfɛɛfɛ kama. Ɛne ɔmo wɔ deɛ o. Oh. Wobɛbisa nipa no sɛ sista ɔte he wei sɛ ah menim baabi a ɔte. Mm. Ah, wei deɛ menhyia ne kurom ha da. Saa na yɛsɛ mo yɛ careful a wobɛkɔma no bia na ɛyɛ nsuo. Ɛyɛ nsuo. Ɛnokorɛ. Saa na mpanimfoɔ aka. Ɛyɛ nokorɛ paa. Tena na mebusa wo. Dodoɔ naa de ɔmo ahoɔfɛ tumi de ba. Bi nso de yareɛ bɛba. Ebi deɛ kɔkɔrɔasɛm, abɛlɛwasɛm. Oh, bohu sɛ ah nipa a waba me nkyɛn abena posoposoposoposo bohu sɛ wayɛ ne ho tantantan ei menim ne he wonim ne baabiara obi nso bɛba ne ho fɛfɛɛfɛ na ɔbɛsrɛ wɔ adeɛ ah wabɛka busa ho ah nipa paa so na si ne ho fɛfɛɛfɛ wei ana ɔbɛsrɛ ma adeɛ nti ɔmo yɛ biribiara ma ne yɛ nwanwa. Nti aseɛ. Yɛde show no ba n'awieɛ nti mɛpɛ sɛ wobɛ give out your last submission. Ɛdeɛ nsɛm na woka twa toɔ? Na wowie a na wode wo number atwa toɔ na woakyerɛ amanfoɔ w'akyi ne baabi a wɔhwehwɛ wɔn bɛnya wo. Yoo, ahwɛfoɔ a mohwɛ me, eh, me din ane Nana Marfo, na mewɔ Ayomso, eh, Kune Kɔmfoɔ. Deɛ mɛka akyerɛ biribiara ne sɛ, ewiase yɛ sum, ewiase yɛ hu. Wowɔ hɔnom a, na wabɔ bra no yie, bɔ bra pa. Ka nokorɛ kyerɛ adɔfoɔ. Ka nokorɛ kyerɛ obi biara. Deɛ wonim na woka, deɛ wonnim wonka. Wo nua adeɛ da hɔnom a, mpere nkɔ ho. Na wiase yɛnam yɛn nyinaa na yɛyɛ. Wanhwɛ yie wobɛnya asɛm. Nti wiase deɛ wonim no, yɛbusa wo aka. Na sɛbi Nyame nso mmoa wo. Deɛ mɛka kyerɛ obi biara ne sɛ, sɛ wowɔ asɔre kɔ a, nso woyɛ Kristoni a, me manfo, yɛ mpo saa ade no. Na mmom nyinaa sɛ wobɛma wo nokorɛ ayɛ wo nokorɛ. Ɛno nso yɛ asɛm paa a ɛwɔ hɔ. Yɛyi, mhm. yɛyi akɔmfoɔ. Nti a ama bebrebe, nipa bebrebe tumi bɔ akɔmfoɔ di sɛ akɔmfoɔ wei, wohu saa deɛ ɛyɛ nokorɛ, yɛyi, yɛn nkurɔfoɔ bi yerɛ. Yɛn yɛnkɔtwa nkontompo. Wo nua deɛ da hɔ, memma m'ani mmere no makɔ akɔfa. Saa nneɛma wei nyinaa mekɔyɛ me bosom bɛku me. Adanse koro mu menkɔyɛ, mekɔdi agorɔ me bosom bɛku me. Mede me nua ho asɛm hyɛ ɛhyɛ me tiri mu a, bosom bɛku me. Nti mesuro saa nneɛma no nyinaa. Nti me deɛ ne sɛ wofom me a mɛka akyerɛ wo, me nua wafom me. Nti no sesa ɛnyɛ biom. Mede bɛkyɛ wo. Saa nneɛma no yɛ adeɛ a yɛn nyinaa yɛnhwɛ no yie. Nti sɛ wokɔ Kramo, wosom bosom, wokɔ asɔre a, ma wo yiw nyɛ wo yiw na ka nokorɛ. Nkɔ bosom hɔ mma mmɛdi nsɛmmɔne. Nkɔ Kristo anaasɛ asɔre dɛm mma mmɛdi nsɛmmɔne. Ɛyɛ adeɛ bi a Nyankopɔn ankasa ankasa mpɛ. Meda obi biara ase. Me din ne Nana Marfo. Wo number no Nana? Me number yɛ 0553 953 454. 0553 953 454. Meda obi biara ase. Wei ne number a wofrɛ a wobɛnya Nana Marfo. Na w'ade hia asɛm, asɛm bi ehia wo a wopɛ sɛ otu ho anammɔn ma wo no, otu ho anammɔn dɛɛdɛ de ama wo. Meet Charles so banyin atena ase. Mede panyin kɛseɛ baako paa na nnɛ me ne no brɛ o. Wakasa ama wahu nsusuiɛ a ɛda akɔm ne suman ne bosom ntam. Yɛaka tumi a ɛdi kuro so ho nsɛm. Yɛaka bayɛ ho nsɛm. Yɛaka nsonsoeɛ a ɛda oduyɛfoɔ ne kɔmfoɔ ntam. Mede mo bɛsi ha da sɛ nnɛ mɛsan aba wo nkyɛn. Piaw. Piaw Nana. Dear viewer, kindly like this video, subscribe, hit the notification bell for more videos.